Monkanche Mensa Otabil say. Messi will be bia we use Yesu dini Bible preach bia oyaza. Ene sika penti na Sofo bi no mato Bible no. Ton eyi what they say. Eniama eni kwase nipa ton. Anu social media yi so. Ehwese papa panyin a wanyini. Eteso sai Mensa Otabil mo ene ho ahwan mu nyina. Omo ya na duro bi omo pe eyi. Eya na yeyi no omo pe. Ya na omo pe o we say. In this papa Mensa Otabil so pe na ye no de nya content o de nya content enti papa panyina wanyini a wono wo so wate asora ye bibia fere wo se Yesu wa abeti Yesu edi bia wonim nyansa wo abeti wanyina no abususem ka Bible se bra ne kwa nipa be ye abususem ka nti sa wote sa Bible se de oken kan no nya dai onti ase ne kenipa be to Bible akwa asori fie. Ebusia, I would like you to sit down patiently and watch this video to the end because it's very important. Send a own say anything out of that beef here. Ekosimo. I hate too much. Mesoni de mo say, "Oba subscribe page no me adom so am say na me appropriate na unsa ebeti maka." Ebusia ye dikan. Dr. Mensa Otabil ebe video. Now in that video no, o kire mu say, "Onyame ni onipa bi ankasa biom." Na onyame hintasem the revelations about God no, ye silly. God is not revealing mysteries to anybody again. And I'll say it again. God is not revealing mysteries to anybody. And God is not speaking by revelation to anybody. God's revelation is closed. He's not adding revelation. He's not subtracting revelation. Some we didn't really go well for many prophets because to them, they still see, they still hear. And you know, said Dr. Mensa Otabil, or Chireni, meaning a teacher. No onyame carrying genitino. Wabe jina so conclude say, onyame ni unipe bi ankasa. Secondly, video way esi yape and a Sofo Kyiriabosom man a response. Say onyame ni odifo bi ankasa dia ombra na so dem wo no behwe. Say enifrafo eniti omo ye enkwatafo enya yaresa. Nti ye fa nkran koma Dr. Mensa Otabil say onipe bia ono so edidi free Bible ni mu onipe bia o preach Bible editi ofre no ono so oye scam. So o se nyame afre na onja say all kan enkrofo ho nsem but ono akasa no on preach di ono aye enti say Paul ekosa yare say Peter e preach message bi e was ono nso preach ono so ne de dan say o preach Ezekiel and the dry bones who nya Ezekiel and the dry bones And before Omomosia book Omo kan Bible cheren krofo. They have read the Bible, reading Bible to congregation members. And I know na me say Dr. Mensa Otabil There can is say an overhead Dr. Mensa Otabil saying something. Dr. Mensa Otabil and none of me also. This morning I'm on you. When you must more kind. You know what he Or say any Sofo we are anyone that they are in our generation don't have the eye to see anything. They cannot do the miracles that we're doing. It isn't about them. They are blindfolded. Somebody who was not able to walk, the person the person came and now the person can see. Haven't we done enough? You know what? The reason why they see that they don't look at the TV, they don't watch it. They have not yet seen fire TV. I'm also projecting it right. Mensa Otabil say, Messi will be bia we use Yesu dini Bible preach bia oyaza.
I also want to project it right now. That whoever uses the Bible to preach and in the name of Jesus, I speak. The one that dwells in us is what that is working in us. Yesu dimu na Bible say ni nyina obidia obeye twemu na odidi ho yebi mi enhwe somebody has done is what you are using yebi man dey yenhwe put on the table. Sin is believing. Let's do it. Simi wana mejiedi. When to me anye bia If you cannot do it, na kenka obi di e kire me a always read what somebody me pastor person tell say me see onye bi by dey na yenhwe. Let's see, Lord. God bless you. Project your miracle and let's see. Amen. Oya na nkofo boje no so se wo kanya sasem da bi And say that eya azansem e no wo ka it's kire all nkofo about fake statement. se onyame ti mu ampa If God really dwells in you de truthfully, oyare no the jini one that free you yare see, no you can deliver the person. When it be for on social media, but everything being equal, no, Dr. Mensa Otabil, the senior pastor of International Central Gospel Church. Now, Sofo Kyiriabosom, the senior pastor of Life Assembly Worship Center. Now, video see kono just 2 days ago, and Sofo Kyiriabosom, esa kodi nkomobi, and nkomodia okodi no, and what say heaven any hell no a scam. Yesu amewu amobia. heavy on ever heavy be any baby and dada and scam. What you say? Atemuda be any baby a scam. At what point? Oh yeah, odi nyame din ya sorry for how many years? Na nyame ya din nam din. Aha, Yesu din, odi Yesu din ya sorry for how many years? Menkai eni kura no ikasa ko etin bam. Because at the end it can be still in you. How many years before you realize that no, me use wrong name? Oh, so and yes, some use wrong name. The moment who said the team munu na ye adwuma. Before you cut off with Yesu din, now they are odi deny ye adwuma for how many years? I can't remember. Menkai. But so the yeche. Oh, na say me share adwuma ya si enye about 28 years. Yes. What you say? Me share see me be nyina no. Yesu ni di de be ye, GCB, but na essentially me hu ni nei no. Na ntisa. The microphone Yesu din de bo am. When you meet them today, what do you tell them? Yesu din bra me ko wetu nyame na me so de bo am. Ye Yesu din. Yesu din na ye adwuma bia. Na Jesus listen to me. Minia. Jesus, it did Jesus na kura am. What you say? Yesu no buy and kwa let je no kwa na me wiase. What you say? Je no let je no. Ono buy ni wiase nti yakofa je no fi ni yakoma Jesus. The letter J was not in existence until the day Jesus is free. What a mechanism. The time on alphabet no a woman more. Ye did throw the buy the throw night J no my. Until yes, you be na yes J no my dear is no free. So you don't use Bible in your church? Bible. I mean using as a reference say Obia ibi na me so my ibi de. Name say the eno na me chirem konfo say me Bible ne na de obohu ni TV so. The maye and I made demonstrate movie. What's sorry, my basra? They're no more by on for Bible, ma. Them no more doing so they don't hold Bible. No. It was ya some message we ankoye ama ebinimo to the sense and now me no kasi evangelist Asamoah as your life a Sofo Kyiriabosom. What you say? Sofo Kyiriabosom one of the people Bible can was say a real bremuno a trust of war any a true for ebeba. Eti evangelist Asamoah responsible or the abre Sofo Kyiriabosom any asofo no. Na sorry ba asori betimi ko nsofo o si nipa be sika pefo ene sikanti no krasa nyame fie o because when him said he would tear sika kese ba no opema owema oguma so okoka sese ya obeja asori no ama ne sika sama kofom ti sade a menka yenyina yim sa ene sika penti na asofo bi no mato bible no ton eyi what they say eniama eni kwase ni paton on social media iso ehwese papa panyina wanyini eteso sai Mensa Otabil mo ene ho ahwa mu nyina o mo ya na duro bi o mo pe eyi eya na yeyi no mo pe
ya no mo pe o we say nti se papa Mensa Otabil be so pe na ye no de nya content o de nya content nti papa panyina wanyini a wono wose wate asora ye bibia fere wose Yesu wa abeti Yesu ade bia wonim nyansa wa abeti wa nyina no abususem ka Bible se brane kwawe nipa be ye abususem ka nti sa wote sa Bible se bi okenka no nya dai onti ase ne ke nipa be to Bible akwa asori fie agade nipa millions of millions na waton ne ma bra wo mie Bible ni nyina Yesu ma ene wonsankyere ni bia yentu mirika ne enko Matthew 24 ne ensamra ha bio Matthew chapter 24 yenko ho ne ensamra Matthew chapter 24 yenko kanwe wose na Yesu free asorifie eho a ore kro no na suafo no ba ne nkyɛn sɛ wɔre bɛkyerɛ no asorifie aban no na Yesu free asorifie ho a ore kro no na suafo no ba ne nkyɛn sɛ wɔre bɛkyerɛ no asorifie aban no na oka kyerɛ won sɛ munhunu yenom ose na oka kyerɛ won sɛ munhunu yenom no kra mesemo sɛ wori nyai obo a esi obo so ɛha a wadwiri agufom a wadwiri a oyede wori nwiri ngufom a wori nwiri ngufom wokai de etoso miensa na Etifiasem se Kristo ba a obebe biem. Etifiasem Matthew chapter 24 verse number 3 down. Wase na ɔte enwo be poso no. Na suafo no ba ne nkyɛn. Ba ne nkyɛn wɔ afa baabi bɛka sɛ ka kyerɛ yɛn. Da bɛn na yenom ɛbɛyɛ hɔ. Ka kyerɛ yɛn. Wase ka kyerɛ yɛn da bɛn na yenom bɛyɛ hɔ na ɛdɛn na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awie yɛn ho nsɛnkyerɛne na Yesu bua se wɔn sɛ monhwɛ tie wase na Yesu bua se wɔn sɛ monhwɛ na obi anaadaa mo na nipa bebree di mi din bɛba bɛka sɛ Mini Kristo no na wabɛdaadaa nipa pii na mobɛte ɔkɔn ne akosɛm monhwɛ na mo akoma antu ɛfiri sɛ etwa sɛ ɛba nanso na awieɛ no ɛnyɛ nnurui na ɔman ɛbɛsɔre ɔman so ne ahennie so na ekom ene de ekom ne asase woso ebeba ekom ne asase woso bede ebeba aman ebeba mia ekom ne asase woso ebeba mia ko se na ekom ne asase woso bede ebeba mia ose na mobati wokon ni akosem monhwe na mo akomantu ifiri se etwa se eba nanso na awiye no enye nnuri na oman besore oman so ne ahenie so na ekom ne asase woso beba mia na yenom nyina ne awokoyaw emfiti ase ota actually sane ne asempa no eka we verse 9 Matthew chapter 24 verse 9 Tifiasem no was ena obeyi muama anhihia na wokumu na midinti amai
na eno na ebetu nipa bebre suntudia ose na midinti amanyina betane mo na eno na ebetu nipa bebre suntudia na obeyiyi won ho ama na watentane won ho na edifo atrofo bebre besore na wabedada enipa bebre na Okay, preach on. Every year no better. Every year no better. A chiwadi a bomb mine. Verse I would give for Kayano say, Ejina Concono be a ho, dear Orike, and no one hour walk you dear, in Yanin cock, Betifino, and Manon sonnet in the dam. Nadia or walk a real monso, and sun in the cheek, and me fat and toma. Now 1 hour wafa a fru, any 1 hour, woman no for no. Emuno enwie. Stop it. We get papa. Enti enanumre. Aka me 16 minutes na mapon. The American say we no nyina ye awoko Yesu maye no sankyerene a waka free say ebede ebeba ba ene sofo be na ebie mu akenkan kyere nyamema ne nyamema ada won ho so ene sofo be na ebie babro no na sorry kura we Sunday school onye Sunday school and na so far would was na Sunday school and na so far would was na boss nipa bebrebe wan wo kobo na suo Bible nso so Yesu ko wo say omugidi a momma wosu nse jade wo ba ne won konkron na mo nkyerekye won say woni de ma hye won nyina so na mene wo be wo firi ne de akosi wiase wieye. Na hwan ene be yes ade hwan ne be kyerɛkyerɛ wo ene hwan na kyerɛ no kore o me kyerɛ wo no kore no be den wo ne wada melu usu nyame kyerɛ wo enti na numre no aka 15 minutes cause last week no omu chi me condemn ti ma bre ba boss what if woni moja ne hona man tuaja nti se de tie biara no esem gina mo ma me ne wo kasa kakra yensan ko Timothy wasema ne yekenka nti ade bia ye nu sua sa de we a ade bia wo behu no e wo wani so no enya wonwa na entu sintu dia because ni nyina atwere na kasa beba 2 Timothy chapter 3 ahona na me ne okenkan no na atwere nyina so 2 Timothy chapter 3 verse 16 o se atwere nyina afiri nyame humi mu eye man kyerɛkyerɛ atene ene tene ne mu yen amenyankopɔn nipa yepe ya samba wo se na hunu yese na edi ekyere mene mu ɔden beba emene mu ɔden ni bi na maka kyerɛ wo se 2013 asewa me ba America han ho na niema gugu fom niema fo me soa niema kongana soa enso ene shop na me kom koto niema me ba ni nyina egu because of COVID, because of niema bia abewiase wasina huni me se na mu agene me mu ɔden beba
ɛna ɛdi akyire wiase nyinaa na ayɛ den nanso sɛ wokɔ Ghana sɛsi ana deɛ ɛbɛka kyerɛ sɛ Ghana nko a but America ha bɛhwɛ ɛna America no shop a me ba first a me wura mu totɔ nneɛma bebree nyinaa ne nyinaa gu deɛ mu yɛ nso kora nneɛma nhyɛ da ni hɔ saa deɛ ɔwɔ nso kora a wompɛ yɛsɛ kɔ online deɛ wopɛ no kɔ online wobɛkɔ online na wobɛkɔ akɔtɔ no wode bɛba no na ɛno nso so ayɛ dɛ ayɛ bibi wɔ hɔ that's so many America. That's so America could do him. Menemo Casemi or Bronx, New York. A new restoration power in living bread for one year program. Yami Buanami Via, Mr. Mako. And Park Avenue, Honor. Restoration power in living bread. Some country must say, and you mean you bear my joy daddy. And then the bushia, Mama, me a free more. The veteran could put the years of Baba. Do yame, me boy. Me boo tongue. Mintimenta. I said, that is my church. Oka Resurrection Power and Living Bread. I will pack avenue. Nyami Shrao. I said, from Monday, my daughters of Glorious Jesus for nearby. Maybe so Nyami Shrao. Until this free children, I drew me so maybe she me sister one night because almost I signed called Canada. Almost science I go Canada. Until you marry, the Yamison and no one can say. And you may be a cosu we are seer. I'm on a toast in Tudia. And a Sofo for her benti. Men quashari, Miss Rock quashari. And the own grey to 4 board. Dear Beb Banner, we cry. The Tosumi, 2 Timothy chapter 3 verse 2 was if you say, Nipa beyahu pefo, sika pefo, and wafo, a hantan for, a bususanka for, a wofo asem was or day for, Bonia for, won't I be beer a hunting my one. Bonia for, and an American. Nipa beyahu pefo, and there will be a penny honya. Sofo kura ne beti asoria ono ko ane de a wo panya eni hia no se nipa be ya hopefo nti ade nti ne ya na ye nwanwa se osofo bi so on kanya mesem obeton niema se de be ya obenya na ho enya na ho enya na ho enya na ho Anumre no ama pomanya mishrao anumre dia make nyina ne se fa wo bo Yesu na hunto ne brei mu de ensa anko na chibi ya obusuwa brei mu ensa anko na chibi de yebe hunu ni me besisi wiase no we kura sa esa nti die ne yebeye nti anumre de mekanfo ama oni Yesu den one kwa Asamado kwaji wo na Asamado nsam safo a twere ne se entumi amase etintim ne so entumi amase tintim ne so se wo entumi entintim Yesu Kristo so no wi na ne nansa so wa sore de a saa na me ne wo so gidia
owuo ni Asamoah pono samusafoa entumi ntentem yeso na ode ye bekọ akosi yie sɛdeɛ Kristo wu ya wo sɔre ya na nwumre yi adeɛ bi ewu abrabɔ mu no Yesu din mu ensan sɔre enkwamram enigye mram ahosɛpɛ mram bambɔ nye kɛse awurade ni mu nyam pie wo so deɛ wuye bia nye yie frola efiri sɛ Yesu Kristo ayagye na dia yesom no entumi ama sɛ Asamoah do apronsafo timintem ne so dia wo so boni bi entimintim wo so da na wo bakoma ne so mame akasi manwotwe na yede wo som na bawiye hwan na wogye ni di wotiesefo asasi so amapoma hwan na ado ho ato no so hwan na ado wurache ne mukosi wusu enne ye nkwagye da mame na wo champoma enne ye nkwagye da mame na wo enti ye ni Yesu din ne osi nipa be ya hopefo na sofo binom ya hopefo wa hopa obenya nti en oba ebedi sofo ebinom so obenya maari won free na sofo wi wa sika be na akode tisa so ba na ni eden ani owi no baka chose papa wa mam sika me bo dede na sofo won fa won kura wo so pe kura kokotra sinye ne neka enye masem ebe chi ufie swati you hear what some pastors saying, put your hands together for Jesus. Enti verse 3 no was say one hour when you do 1 hour when you tema apam saifo. It said Christopher baby apama ye ni Christo wono ye di adwaman korono and Tebusha when in the air course between Dr. Mensa Otabil, Sofo Kyiriabosom, and evangelist Dan Asamoah. Ebusha, so why you observant on social media? Obon said the issue of heaven and hell. New free nyame any their own free nyame no. I say obi any opinion. Mensa say adwenkyere bi awo no comment section no me yawodia. Say why you no na mi hu how fight area to yen sem refer ni demo. Subscribe page ni me adom no so me say na me upload bi anso na on side bit makra.